Beda for mami encha na fence mema wo akwa abase ne so abeka me ho e wa fidi kase yi eso ene awarefo bi e de mumrika e de omni akire mu e wo fidiem ha se ya omudo masem ababedan na Krobea se omumwa no monka bi emfa ma omu na chese uti asem ne mu nkire mu na chese eye ne yire no wa wani ni fie asem okwa hwehwe obi aware mu nsem ama okwa kwagiduabo abusua yenkọ enyenkonkoti asem ne mu nkire mu yenkodo mu nsu koye ba ye beto yenkomo twetwe no eso owura akwa aba yeja oho te say yamiadum odi de say owura medianga sa di me bro odin di Alex Otu na me fie din di Kofi Otu Alex Otu nemu me fie de ye fro Kofi Otu Kofi wote hen eti yenya no de senkran yenya so de cham so achi he ya chai okay oba unsu din de say so from Rose Boache me batane wo de ani Otu me batane okuno no me batane onso ani esa one neti nya so ha me batane okay wona wo ye be ma wa ba yanim ha e de asem ne de wo ne wo yira ba ha asma amamde me yirba no miangsa na mini ha tukwa akra na meti me yir frame say boy bi wo yefio ye na eti waboni dua na meti ya no na say nsam no na say fen say minim nsam na chi kakra minim nsam na chi kakra but de na me so a duabon ba ya de na minim ti na minim se na me say den aka wa asem bibia nti me de to mu ofanim say obi abom wife dua nyimpa ne na eti nti misra no a nko nyimpa no na bia ye da bibi o wa ye nka ne ndane dua no nti me de tu mu ofanim mu ofa so ya da etu wa no mon ene nyimpa ne kakesai ba kokko ye na se nyimpa ne sis da o ye da o nji ntum onna ne dua onna ne wo yiri dua no yiri onda ne na me so okay nti sa dia me amaba nti aba sa na me ba ne hu se ade ndo we esi kono yempa sa ade no beche nti sa dia e bo hwe se ade ne ebe ko mad e firi wo nti ya flag boy ne maami e ka chen si na ade aba na boy ne maami no so ka sa ade oba fie ho ne one ne ba na aba kasa na ya ade ne dua no oba no so sister anko yi ne ba na nyi antum e sa ade be munim ne mosu maame na ya flag boy no na de wo bia no anam so aduabo ne baaye no ya hwa aka na ya dane anu nti na ya de baaye munim o ye mfantini aba chai o yire ye de o ye grusini oni abo dua no krache na obo o yire dua no mo ka kire ne se onani dua no de asem no kan ozo obaji yile ska 1 billion o 200 million era me musa wasem tobo me ba so o se de almost obaji 1 billion obaji 1 billion ansa no adane dua no edua na ono abo wo yire no so obedane a obaji 1 billion ansa no adane edua bomu 1 billion say patene say ne tie dia anka manfo aye wo krimu ene oteta obi ye obi bi kakra bi a na nka ene odi age no na nka watwa abo ato so se krache no mo ne nyina na tifie oye fie wura na mo nyina mo han dan mo nyina mo ye tenants mapachai ene ono be ma na bo ba adua pachai ye frɛ ne say Kwadwo dia Kwadwo ye ko feel ina ye frɛ no Kwadwo na Chingi ti dia ye di ni ma say the frɛ no na Chingi batwana wo ye adwuma we oye filling station Kasagu oye filling station adwuma na minim baby ko oye adwuma I think say airport side ho na Chingi ne ye filling station adwuma ho batwana wodi na ukunu ni ha eye de na Kwadwo bo odua Chingi no eye de na obo odua be patcho de tia ne say na yenya yetifie ba akom ma wano nko we no be na yetifie ba akom say ennuanum ba me na ne re ona ne re de bia ntokwa saa nti e ma lady ni bebe me omuku bia na ye nkwa ne wo fe me kunda e wota tutu kwai me so me tonku me dia me de ko echima
eti ema merie aduane a na me ma lady ni bi eti sa ma lady ni bebe me mo wo ye aduane a na wo ma wo bi yire ni bidi sa ema ye na ye free ani na eti free no to aso aha enti ema oben me mo ana me ka sure ni say entokokro mo ko ye ko ema brand free ene ka ni kunu no e ka oba no ana me ka say kumase ane de ebe ya o me ngo ye adwuma kakra na because do betina onso oba ketwa so betina fie oba top pampers obe say ni timi didi nkoma no ka say okay ana me say the side a one ni kunu so nya fine enti ye fan to fire enim na one be mane nkasa so ye bo fire na mane ana o ka say one ni kunu nkasa ti be man to kra na lady ka say onya 500 cedis eti en kona me so okay me ma ton sumade ne change danti ye nko baby a me family e mana oye nyi mani bi eti girl epene so ma ye koe ti e ko fa ne manyina ba e o ya re e ma e ko fa ne ma 3 days time na boy ne ba me ho no be ka cha me say me man is ka 500 cedis fa enya adnade na me so mi kunu ni ho enti o ma me kunu ba na ma de ma bisa na resi menya bi amana and I say minim se bia ne really catcher ne say me na me man bosia we say no say lady ne skana odi ye adwuma no 500 cedis ne ma me mbisa ne biom e say wa me ye din and okay minim se bia because ye might me ne ye ho ye lie timi se bia o twa ne nkunu ntro ne se skana bi so ma na me de amana se ne minim timi insurance wa me ye din and me ka say oh okay mate eti boy ne koy me na case ka se bia biom te o wana ni we ni ka say ni kunu say adwuma na ye ne chima na wia ne wo muti o hwese obenya store wo run about o ma ye na hye ne mo de go na me so ne say ya sempa se ma me hu sa say adwuma na wo ye na opene so te de bia ntokwanto lady so nka nche me se bia na ye ni kunu mpese obekọ echima ntokwanto nje duru me bi na ge no mpese obeben me biom te ho no me ka kire me kunu ah lady ya se de nim ne nse ne ya sesa to no ka say ma de musuban say ya ne tie na me yi meni because no want fi me de bia me ofi si mi meni ne nya ye tena ye wa ntokwa na do bread ye ntokwa gidigidi ya adakra nti se obi boye chingi no na ne yere ne ko gidigidi anajo e pa cho ani be that ekobo wa no kra ti ye won so obi bo ye pulumi ti ye sorry na say lady bia wo to aye da ye free so I think say be 3 kra tobo mem to aso ena ye sorry pay be kwa me ku atare ye na sha no ko do so pata ntokwa na pata ya pa na ne baketwa no akwade ko nya won ye no bolidi ne ebuse ana me ji akra no ti me na me ka oh me tian lady me ko na ye oba metimi ne na ka me ka se jai de na wo ye untimi no be ma nko sa time we say me try ya say me boy favor apuru so ko be sorry ono so wan sorry ana me kunu pata ntokwara na e di eja ho na e be share dem ko na e nyan na e be share dem e ti ko yin se lady ni ne ko ebre mi kunte won ma ntin koma ko no enkoma ni mi kunu ni nipa ko di nti o wi na mbisa nse na de e di asem na o kan se adwoa e papa na se ye ne get ne ba ne na de e che no matra se aka asem na mi so okay mate e ti ye nya ne e da de mo nti mi kunu so ran ma che tu kwan ne ka me na mi se adwa me ko echima bo nti hwe se umpie na se de be ya be mo no nse mbe hia na mo nko ye dede ko sa ta na obi enifi ge na nkasa omoko ye so ne phone seye ena me de me phone ba ko e da ho me use na me demand and ajo so on fasem ni se be ya obefrefre de person friend si ko hia na aso ase ena o se rose je phone na me phone de me nti mi fa nko because mu yedu ada wo kwan wase me nko baby a ena me se ajo hwe yi o se me ka se na me je phone no share me ne ma na se na me koi me be fe ni woni ho sa na wa fa police for kwa be si mechi sa obechi oba na mi do da de do obechi hwan obechi me hwan na ebechi wo adwa ni kunu ai fa no chingi no obechi oba ni eni ho oba na mi kunu na mi so mi ni ho da nwumen so mi so bedru ye na me call me ma me ho no te di 3 days e na me buy me ba me wa ye konso ni atolight ye ni ye yusu meter baako na mba bitu kwanti mi di dwagu fridge mi se me ba me yi sai ne ma ne de akọ mi rafi na ho yesum na na dey ti me ko hwe me ne ma na bibie sisu kama ba light ne mba obi light ba ti mi pia point na me ko hwe meters na yesi ye yi ya wa yesi na efrim chingi na yiyi mo dem wa yesi efrim metanim o ye fiewura onye fiewura to aso e ma me ne ma nyina san ti ho no
In fact, me for me be free no me share the steps no ye was ro no was sanity ho me kwama nchia no ni nyina sign so when I catch you free say ni say na akwakosi o say wo de me njai ma no enti me hu nkoma a free ni di ye na papa na ka say na side o be connect am ni papa fro e na o connect am ni papa fro ye di etim e no kra echi blay wo no na say si akoka catch ni pa na ye ni use meter ne say mimi use washing machine use ne bebre macro mi use ne bebre enti omonyi mi film enti amano mo kan hu de bia na wo so te say mo fa ka say rose yi ni use ne ma osisi yo awana mi da ko me ka che feran say ni say na bla no enti won kasa nchre no enti ho no ho nkonkoda na say me da ho no ma ene Thursday think say Wednesday we ya etwem ya me ho na me nya phone call na call anajo be 8 to 9 more minimum number na be pick na o say be pa che fere ani say minhwia me da ne ka system na wo system mile na me san pa chan wan ni wo say ne da wuni me kwadwo na me say wo say twe system mile me so woni me nya fa yo wo say twe system mile na twe some de me some de me ne maka o ha na o ka te ne ko na me see fa na me ka che fere ani say bla no e frame me say ni say no ko no nka san chere no me mpesa de no ne me ye no because woni me nya fine me so me no wonya fa nti won tan ne be no ntra ne baby if you want say me intenteni ni nti na wotimi e de e frame no nti won ntimi nkasa asem na me so fa na me say beda na bo me kuna mane what threat me if you ade che what threat me be na me ku na me yo me hye wase wapa ma busua me nyina say nipa o kasa na say wo yi na no a e na onya vem me ade achi ni ne Thursday me to won mo ye aduane me to ye aduane na bla bi o ine ne ye opposite na wo bo bla ne punu na wo se mpese me no kasa di rules tebe me ko me wi aduane na me tia me didi wo se ai afi 2026 nipa be wo involve na brabom bi obeyinu efri honum na won kan kire me say kwanya me fa so pamo ne yere ene ne ba no obefa sa kwan so ekumi na wo hye mabusu afo nyina mini bi kunu eti o kan na ba ne say o asama wo ke di o obi yire nti hwe na wen kunya asem wo say me mfa ho say wo hye dan mu ametima boy ru abaye dem pese me yere ana say wo hye dwaya na bra say still asem no meji ntumti yifim na asam crowd by wo say ade o pese o ka kire say won kan kire me no afi 22 o mano mambosome obekumi ato atwene na me ne yere kokoye adwumi ma mbo na amane afi onu so say be stream ska me ma anya say ska na afa amano afi train so ni kun feru ane ka so baji ni system million no fa kwan bi so frame me ka kire me ka kire ni say wontwia na onu no kalina so we ska na wo fa ntwia no onye feru eti ade me ma na hye ne pa eti wana eye de na me bi san na wo ye nya misa wo so wo hye ma se ti hono okasa ya na branch mi ntwa so okasa ya de mi kunu ba mu me ma pamu ono na yere no bro me so ne ba no kran so bro ye ma no so me kunu wo ye be ma nko ware mi betena de mo no ko antana me ho so oja me wono tutu kwai bla ni misa me wo ye be ma kronfo adwuma be no nti odidi atama na fe wo be bie me do no wura na bra na mama brother bie me do no wura me de mo no so hono no odi atem in fact e shema bufuo eti o kana so me bisa na question o kana so me bisa na question and I'm free I said on be ready on so bibia o say record on be share ade a bra na eni meye to ba na ide de pa na ya pata na bra no so bigina me gate lechi do no pata ntokwa no na obi epo na bipie na free say emra se oba na mchiche mu nsam nyina ba na so okọ na wakwa so beda ne dwane so one in fact me hu aha nti wo ka ade na ma ne bo odua no ohone mi man kan we so no di amema tem na man kan we ba odi bi kuru be frame mu no ama me ka sha ne say o ka sa mi kuru nya be na me say ono woni ni gina ho no ma difference be na o mu ntam na say mpokra we buru me so we nya atem de so we de wodi be di matam so o se kwasia we oba be oba 40-70 atem de buru so di mata na me so mi di bi o da mi dem ho no mo na eno obodua eno obomidua obo ne say obomidua say mima wose mima be yi ni nsuo fridge ma no boda edwane nyame na afen so mime pamo na yere ena me so na yere beda me dem ma de chiye ena oyisa ne ma de koy ese mima ono de sika to bed ma dida me be ni fridge ma no nsuo dida ene ya to nyame se ma fa me maji be ma sika dida to nyame ma fa me kure chi anto edwane bobo no bebre na wanom fridge ni fridge nsuo wo ne fridge muda yeah manum ni sure da manum because na na mo so na yere koy na me so na wafa wuku na chida Debbie
Ono dwe na oboni bebre. Wone ne wa asem dada. Me ni asem kopim se ne yire na because me ye dwe ye nyina edi. Me ti kwa ikura se kwakoso eburo kra besi wo. E ma ne yire me kwa me bi kunu ono ndidi. Ne yire di ka benku nyina mo one ni kunu nyina edi. Ye na mo mama ne batru mechi saa na ono momune ne mabo me na me so me ne ma ne nyina ye na mo echi mamo. Aso obi e bisa me se me kuma me ko ye mfantini. Timisu bi kuru ye mfantini me fa ne se me kuma aprekope. Bema de na hia unti a wadi uyire ni mu aba hey kana me hu de hia. Pa cho me de duabo na ba mu nti. Na ma me di nanim ye de eba se na ba ya e be duabo na de afili wo. Because me ni wo na asem ne siye. Se ma boto sa asem ne de a e duabo aba mu a se me de mutumi nyina ye de yi firi ho. Boy no wone uyire ye free pa na. Se me meti hoi. Na me ne uti fie han edan. Na akasa aba me ne wontem na makwa akohye me dem aka me punatum na watumi anya akokodura bewura me dem ho se ho na wone me ba abeko wone boy ni ye free pa na me ni ye free ba ne me ne yiri ni ye free e na ma echima ni nti ono free dwuma ba on kasa ne pa ho sa odura good evening we twam o sorry I be dware a good because ye dwaye no edwaye ne wo fi o sign ye wo ye ni mu sei so odu ye nim no be okudware good morning say ya na me wo boy bi wo so hu no ase asewo ne ba ne be ware ne ba na asewo enti ye dem utumi be wura a wo dem ho say o kasa na o kasa bra ne mfa sa nkra ne ma mi san say na wo ye nyankopon so hye wo be kuma so mabusuafo nyina ase fa wo ba ne tie na me nyem na mpa ma adwoa e na nyem na ma adwoa case ka so wonko e na bra ne say menye din na me wura me nkodem ti be fa edwane ne wura dem so wana wo mi wura dem so no so gate no no che say no person o ka o free boy ni no ka de o so wo kenyina akere me ena obi wura dem no obi atreten ade no anko e portrait about anko yi case am ya meche no se mekun na ma hyewo ni wabusua nyina ase ade no anko yi case am ya meche no mom na me pesa me ye ne sa bae eduabo ni bae na me se ebo obi dua ade enche so na me se bia e fera no ye peni ni de enko obi gina mu am na ide am ye da ni dua na bia me mom na me pesa me hwe me ho ye ofio sa na ba me tirim na me kunu so ni ho nti me nko a airport run about side filling station side ben or ye the filling station adwuma chingi no me also airport side o me nim ho na nka se me fa ho kwan da. Okay. Atie for asemwa eda bemaso enawie yi enie. Mesra mompe chingi no emfa ne mame. Na bema oni oba benya asem na obebodua. Omra no mekire yen. Die ntia ema ono nso ebodua no. Na media how many say engine room asemi nanu me hu se sa chingi kro no obafia ha kotena se e ma mo ka kire ne se enei onu ni owura yi ne yiri emra mesia adenti na chingi kro no woni ha asemu abrantie no emi se bibi ha no wasese obe ha no me nani dua tise obe hia ba ye ya obe speso hia na etise we hia no wo sumankwa ho ananto aso hande o mabim ti ye pene ye ni so okay sa no woka sa no kan ko ka kire se okwa kofa na busua ba ewrana ba he owai ena o kan sa asemi ile a kire nti o kan na so oye ne waka na ye okay mai ti bitu ho na mo ne chingi no be friend wa homa so mo me friend mame na sem we wanya ne maame ho abam wanya ne maame na friend wo sa case we ho se ne bana bo obi yiri dua maame no kra ne edi kan ne kasa ye chingi ne maame ye friend say o so de adwoa edi o no de ma ye no aha na ye fretching na onfa nti e ma ye pe maame ne number so on na ye panyi ma ye ne ni nkomo nti ye frɛ maame no na o se so kasa asɛm no woni mu ana oboa boy ne maame no aha na no kure wom ne se ansa na ewra yi beba ha yi na watena asɛm no so
oma frɛ wura ne sɛ ne yere ne mra oba ansa na oma dane dua ne sɛ na ono maame ne ho no na on de ne ho ya ntoa ana ne ho ye nsumankwa afie okay to aso oba na oba no ono no oba osim sɛ wana abodua na ana ono no ma boni dua eye oba yi na abo abaya yi dua nti ehia oba no office the following day no so okay baby o ye adwuma na o ma ne kwenti obebo na ma ne anwumre na anopa na ya kan waba inti wo kyerɛkyerɛ ne humu bebre sɛ ɔmokɔ ye na ɔmokɔ tena ase no obusa awura ne sɛ edua ne bekuna na ɔno maame no awura yi ka sɛ ani ebekunu nti enu nti na awura na ba ha no nti sɛ ne ba no se ne yere ne firi mfa baby a wɔkɔ no mfa nte hɔ na ba obedru dia ene ombehwe dua no ho asɛm aka nti wɔne awura na kasa awura ne bɛba nti ade no wɔsade asɛm na ba ne yɛsɛ nyɛ ɔna de bae na ase ena ɔmokɔ kyerɛkyerɛ asɛm no kyerɛ no wɔne oba no di nkɔmmɔ oba no ɛkasa no ankɔ yi ena na ase no di n'anim ɛde no aba sɛ ɔnhwɛ ma yɛnku na ase no nti sɛ abɛduru ha no mu a ne yie mu ne kwan ɛbɛfa so ɛbɛdane no ɛno ne hia nti wɔma ne ba ne mmra na ɔse okay wadi wei hu ya opi because we na akɔ keka nsɛm ama ne ba na bodua na ne ba ne nte sa ne yɛ sɛ okay wo de ma yɛnti ɔmra ne ba ne mmra ne yɛnti ne ba ne yɛnti a we keka no ho nsɛm nti the following day no aso ewure yɛ ma ne kɔi na ɔsa bae eduro ne yɛ frɛ ma boy ne mai yɛ frɛ ne sɛ still na yɛnya no na maame akosi sɛ ɔsɛ ne ba ne yɛ adwuma wɔ anya no nti wantumi anya na amɔ na mane ne sɛ yɛ ne okasa wie kura ne yere ne kasai ama yɛ ka kyerɛ ne yere ma ne yere bɔ na mane nti sɛ wo anka ne na kyerɛ sɛ wo boa ɛyɛ dɛ na maame ba fie boy ne saa ne bɛko yɛ sɛ obɛgye ne 1 billion nti sɛ wa ma yebetu ho ana mo bi kwa Asante mam yɛ modua ɛsɛ wo na wo gyegye wo ba no so ama wo ba ne yɛ deɛ wo yɛ nti sɛ wanya a yɛbɛpa amane ama nti hɔ ɛna yɛ awura yɛ sama ne kɔ yɛ de hyɛ ne sɛ wɔn kɔ no mra ne no yɛ pɔn yɛ na boy ne tie akyi chingi no what to say ɔwɔyɛ tuntum bɛɛ ma wo bodua deɛ o lifte abɔde bi sɛ wo lifte osua matwa adwuma na matwa no ɔno bodua wɔnyinya Jesus kakra nti wo hu no ho sɛ wabo sɛ die yi wo so na ketewa bi o wɔnhyɛ da nyi abɔde bi a papa bi a enti yɛ no ɔno no bɛkyerɛkyerɛ ne mu yɛ ma ne kwan ma ne kasa bebree mo anka nkyerɛ ne sɛ ne ya wade wɔ mra na nti nkyerɛkyerɛ mu no mu no na ne nsɛm na ntɔ aso mu make sense to yɛn ntɔ aso mu ma yɛn enti yɛn ka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ na awura ne bɛba yɛhyɛ ne nti ɔnkɔ na ɔmra no so ɛne yɛyɛ yɛaka ne saa wate na ɔkɔ no akɔfa no abusuafoɔ aka no ho ɛde n'aba na asɛm no sɛ yɛnkan ɛma asomdwie ma a ɔna ne dua no yɛyɛ ne dɛ yɛkɔdu na n'anim koraa na ɔna ne dua ne yɛ sɛ wo na ɔsɛ ane nti ɛnɛ yɛtwɛn wɔne n'abusuafoɔ obi bɛduru yɛ ne yɛfrɛ wɔ mu sɛ ɔmo aba bɛduru na awɔ ɛna ɔka saa asɛm no akyerɛ yɛn sɛ ɔno deɛ ɔna ne dua kyɛ sɛ sumankwa hɔ anantoa so ɛna ɔbɛhyia awura yi Monday ɔpa wo nhyia no anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔda ne dua no a ɔmo ma yɛn hyia ne yɛ sɛ okay na ɛyɛ ahanadeɛ yɛn hwehwɛ mu no yɛne awura ne di nkɔmmɔ no na yɛrɛ no yɛfrɛ no na yɛpɛ sɛ yɛhunu botaeɛ nti a ɛnam no so sɛ awura ɛnam wei so ɛna ɛma ne kɔɔyɛ anaa ama ne kunu ne bɛbɔɔ saa adua no mɛma waba ɛhɔ no ansa frɛ chingi ne ma me ansa abaya wo fie hɔ no a wote no wonni wasɛm wano de da amanfoa no saa na wote hɔ ɛnyɛ saa woyɛ grushini obi ne ne yere ne te ɔmo baabi the fact is say ukunu yɛ mfantini no that doesn't mean say nipa no unim no enti sɛ nipa na ba deɛ ne kɔ ba yɛ ma utumi ne ba bɛ yɛ tight saa de ma wo twe ba mi ne ye ba afie fofo na oni ne kuna koma wapam no enti me ne bra bi ti fo me bu nkotodwe wo fam sada na ba ne kwara sɛ be o ko be 3 months or 4 months ye bu nkotodwe wia fam pabla ya chaw saa obi a wa betena ba bi foforo sɛ ono bedwan to ame sese ni sei nti na sɛ na me hu ne sɛ like na mbobro o mitirim enti me bu nkotodwe pabla bla ya chaw saa no ka sɛ ono beti ase a ɛyɛ o maame ne ka sɛ wɔn peledi no ɛwɔ ne nkyɛn nti yɛnkɔ o maame no
it's okay brown so if your friend me ba na you ne friend brown my say mama ka so bra de my patwan aha sa na your friend if you say mama wadum ne phone say mama ka say ene sa dia ene yenko ye mama ne ko panachew because una be why na dia ne buofo yenko ne ko panachew because abofra ne so eze okuna jetu so be jetu ma je sa o mama enti me fa kwan bi se ne sa dia ene yenko mama ne ho ne yenye de yenko panachew me friend mama na ka say o mama pacho I say about who na oi. I don't say who na be so man pacho mo bra mai mu fi o say no say adwan ko sasam na wo di ni dia mamu nsifia. Ne ma me ne friend say. I don't o say e friend ante. Ono adwan friend ante ba o de o ba o say adwa. Ne ma me ne te hen. Ono no wo abrem kwa no so minim baby pot e wote. Adwuma ba na okunu ye. Me pacho electrician. Enti ya o ta tutu kwan. Me pacho na. Ti ukunu ni hɔ a wodo wano tototo amanfo nsɛm ma no toto amanfo nsɛm efe ko wura hɔ wo so bia wa abɔnti ba ono no want to know no momo ba wo hɔ jimi ba na mama want to know no momo ba wo hɔ tinye se bia akwa na bia wo su na makɔ boni pum se bia gina boy no wan hye me ba to ne die because me hu bi da na mboa okay obi a oje 1 billion 1 billion ansana wadani dua die se hey omi san se scan o record o se me ba ne free yo mo ntia se ne ba ne free o ho ne ba ne re ne ba on ko bio 2 eno ani no de ba o de akwa ba ko school no de ahwe ne ye 3 o de ko high dine because ono ne free one ka so budget system million no ono ne fa akwan bi so bi sa me ka chen say bi nye free ra eji so kale ne hono benya ontwia enti obeda ne dua na obeje o sei obeje me ono ka yem say obeda ne dua ne de obeje 200 billion 200 million 20,000 Ghana akwaye jimi me hu filling station kura anko ye dwuma enka mesre mu mpanyimfo se jimi sei ya ma ne nya sa adwuma we adofo de enti a me use sa word jimi me nto sebe kire se beba wo so hadwe bi froko menya ma me mfa mani bere ma so hadwe bi hwe wo kunu me hwe na wadadin ba wo obepa ahohyehye wo obepa ahohyehye ene wonne na nka sebe jimi boy we betumi abebo odua wa bere wo kunu wa akwantuom no wa beka se medani dua na meji 200 million 20,000 ansa na madani dua wona wo ko han ni fie dan ne yire ba wona ode ne yire ene ne me to school ndi ama wo mo opa ahohyehye ene wonne men so manu biem hwe wiase wo ho so ware bema na bema ne hojo oba follow the steps of your husband follow your husband's steps okunu wa akwantuom ene ye frɛ na ka kyerɛ nse ya bodia 200 million won de sebe enkonya ya nko mfa nko han dan papa bi no nko ntu nko nkotenam ana won fa ntu mfirifie okra na nko pe ba bi nkotena enam wa ho hihye nti ene kofa asase bue baaye obi a wabetena fie foforo asemu eni dance ye yentwa bi ne yemfanye dance ye wabetena ba bi foforo wobetena ho a enura ahia woni ebedwa ato awo ye dwa ato a wuwie ya awokopa acha onkasi wona wudi obi ani mu akode maame ho ama ne maame abeka sebe nzamfo de akere wo utu sa na mo ni nyina abo okura mane ye sa na mo we na wutu na won sebe kwabena ne wo wabodua na ye ka kire krakye no ba betena office ho no mo no utumi hu se boy no wagimi ana anadwene bom bibi ya ye nadwene ekwane a die nti ameka se akwa na gimi no enti na ameka se yo minim dia mahu no akwa ne betena ye nim e wo office ho no sani akwa ne kasa no utumi se nadwene so a wagimi pa wo nadwene enti na mbusa ase wo hye eye clear indication sa akwa no sebe wa hye ba bibi ya ye nadwene na be ma wo waware oba onya ne ho ade o waye mfantini no afa na betena santimamu ha wo na ase se wo ye santini na sebe wodi obi ba afiri ne kuro mu aba wotiti ga ni ye anko be sesa ne oma afa aba kan wadwane oh no mo pa asem de mambu kunu nom dodo sa frɛ krakye ni bio na hwese ebekwa na se enko be ma
the early you pick the phone the better for you sani awo kan yen consumer kwa ahini fie se wan hwe ye ye besama Asante hima fie ye kan sebe santimamu ne ye wo no santimamu ha ye modua ye wura wono na asase ne ye ne dia no waka sana asase so ye modua na wo de wubo odua yi wa hyeda atwa abo ato so say magi mu 200 million ansa na medane madane enti na wo adwene pobi ene adwene fun bi de showtrim enti a wo de boss akwada we dua ne kunu ni ho oba bi atidi ni kunu enti so waye wade na enya fre ni kunu ana atwema ni kunu mra fato nanim wanya saade na teta ma ni kunu ni ho oba woni be ma ne yebu ni yi akea wakwawura ne dem no ato an wodem ho recording a oba ha na mo ye no mo prepare na mo fantum boy ne ba ha no o ka kire ye se wo bra na entokwa ni si wo ni nanim no sa bra ne hwew sa na obe ka kire ye office ha enti no o ka se wo fa ukunachi o ka wo mu na mebusa o se na wo so wo fa ukunachi sa bra akro no wo hwew na manya na kre enya na kre wo de aduabo wo mo enya na kre da duabo wo mo me se enya na kre da yo wona ama na yere koi enya na ma na yere koi ene yenya aduano ma ne na hoi yenya ma ne na ho maame ana wo hawo me de ni se ye obi asema fom se again ne beda me dem one two girl obeda wo dem enya wo na ama ne beda dem ho eye wo a wo se call na ye okunu ene nipa no ne kasa ye se nya wo a eye wo a enya wo a enti wo hawo ne sei ena odi mechi kwa echi ma no me ma mbo ni kuna mane nyankopon huyemobo na ede enawia krache no wadum ne phone o se mo frɛ ne yere no a sese owura no de ho ahomete se abaya yi ama sebe ne yere adwane afa ne ba adwane kɔ mo frɛ no mo frɛ sa abaya mo frɛ ne mame okay kwajo chingidia wadum ne phone afei ne yere abaya na wokofa no free infantemam ede ne ba kumase ha se oware no empena twemu ono nso de say savana ye frɛ no ma call ya kwajo chingi afrɛ no aka kire nse wonum ne phone enti ono nso adum ne phone na owura no da na wo ba ye nim ha no se wo hwe krache ne nkasa ye mu a utumi hu se ase bibi ha na dwen ya ne ha me pa ya ne ha me okay se dia yanya no savana nie oba savana hello ma hey down ho te say ma me yo ayi asembi wo yanim ha na oba pa wudia ba be piem bi ni nyina ye duabo a yese be ma wo ne tie na ne na wo ye fra ni kwadwo chingi wabɔ ewura bi ya ye fra ni rose unim ge bi ya ye fra ni rose amen unim no na ne nyina na ti wonyanya aso na wukunu dua wo boy ye no according to girl no o se obodua se enam ono so ena ama wu rose we free ne nkyɛn e wonyanya aso e komfante eno na me pese mi hunu sa nyanyam bia eyampa saa se enam rose so ena wo free ukunu nkyɛn e komfante sezei lebi enam rose so amen na bra na wote kumase ha no yesi ukunu ka se menya adwuma rose na dada wa se ya adwuma ede wo call ba bi ko fa anoma eno nso eyampa rose na dada mi so mi ko ye adwuma ya na mi si me pese mi ye bibi ena me na discuss se me nim hasa ena me na discuss ye
and I'm say okay or say okay baby say make me start with jewelry and the any little amount they are making me start with it and I'm say okay and you come before that na as a me kunu ya come to kwante no ko ni fie and you come and I'm go fire and me buy na wa be fie and I share nyoma say ekwechi nti e wuma ba onu rose no nkomo a okodidi e na ama be managing say rose na ayesa because anya wona ma miska say me fan kwaye na unzo ko ka che be man say wona uma miska wona odidi nkomo say wona uma miska na je say wona wo support me say ade no nti onu rose ni nkomo didi e na akofa sa asem ya ba onu rose ni nkomo a okodi ni inchanto so na ya waye ni nyonye ya one man waye no hu ayi a okeka no e na ama be ma ni buefu because me obeka che me say me kuna ye say no na me say ade nipa no ade na aju mu aka na seben go wo so dem na nipa na kotu asha so so no beku what is say ukuna bodua no ofre ukunu ubusa ne sa ade no abo rose dua me kuna abeka che me say ni say na rose aye also rose aye dey also aye dey say ni ye dey ba so en dey me this ankomo no because ono be complain mama and I rose I just saying I rose also be complain because ono kind me say me fit ya na ma ba be bisa rose everything because me rose me ne nam te say nia me nim rose be dia o by two say didi ye didi a te say nia say ni plan na say den yo me so de enti ono na say because me kunu be chemu as and rose and rechi na quite to say me bisa na wo fa no be flame na bisa na say dia no say no say me kunu say na rose so na me free na chen dia ene wa boni dia na ho no ma me musa wo ho de hia me ba wo kura de dua no nka ho tobo savana wo kura de dua no nka ho ba de nyina so a wo kunu me kan ya papa na kan ye no metio ka plano be kan say ni say na me say say the any nya rose nti onto na age because and now any rose na ma miss kasa me mfo kan ko mikom and I say rose na e di mi sike mu za me nko nti ande nka onto na age but idi ho and I rose ni se me nka nti andra me frɛ me kunu na me say me frɛ no ne si bia no de so nti me ma mi say ye gu so ye na e kasa sa nti akoma ne ye den ka me nim akoma ye ta wo nti onya abotra ne na e kasa o bla ne bla o se ne wo fa no o fla mi bia me ka che so nya abotre me na ya fa ya asem wo yanka me fla no so savana ende ye ma waresem enti de tie ne se de di kan enam rose so e na wo free kuma se call ukrom meboa Baby, enam ne so enti wo kura de wo kan se senka ye sa de ne kura nka rose ne nto na dwum na wo giri se de ne wo hɔ onu rose no ontumi nka enti na ebia wo suro di abo no me kunu oni rose enya de because of asa sa etwi amene ne koya nti asa mo nse dan ye fine nti me kunu say de no pon adwuma ono ni fie on time me fie obeba fie ko mantem nti pon adwuma ba no ne Francis oni nejina ho to ni nejina ho no kwa de agoko bisa ne say efira ti say ni say yo nti asa no kwa obo na adwen aso fi no be di nkomo ana so be di awatem na so wo kwa ka say so sal ne ka be an wintimi ntua ene e ho no minim nkomo amudi ba minim rose se ne obetinya ayira asem aka ana me say enti o kan say ana me say enti say enti saadia so boni dia ndia obeji saska no o fi ontimi fa ne banko so enye ye kan ontimi ko han dan dia ne ono abetia saska na ma no enti o ma minim ne e wo mu ntem ne rose akwa because mi wi kunu minim no wo be kan aka den on respond but wo ya ade bi no I reacting nti ndia sa na tie na wo kura ka kira o say so obeda ne dua na wo gi 200 million e de free rose wo ka kira minim hasem e wo de minim hasem medase ene wadaje boy no get na wo ne na wo no ono na ye friend no enti one enam rose so ena ma get ni dwane free ni kunu nchen ni kunu ne bono entokwa 2 enye rose ne bo ni dwetire
Rose wo akonyina ba bia akoka se wo na ama again 5 million e ko fa ne oma o te se again ne ka metie wakonyina ba bia akoka se wo na ama again this ka me boa me de boa no ye se me ne de ko kromu ne fa ne oma ne kwachima okay enti again ne se ne ye se wo na ama me e ko mi kromu a enka yiwani kire se enya wo ne ma enam so ma wo ko ni kromu na emom bibi wo ho sa bibi na ewo ho no eno na wusuru ho no antumi anka enti den na ewo ho me ba che bibi eni ho okay de madin ki asan aka kire se duabo wo ho okay na wo kwabna ne utumi bodu aka se meji 200 million akwa no na dwene mu ka no chingi no na dwene mu ka no in the sense say oba yanim ha no bibi ha boy no and ne maame enka sebe oye ne ba ne yodom enti saa enko no a de ne ba ne beba ama ne ba no nke ebeboa no psychologically chingi no there is something wrong with him enti baby oye adwuma as filling station ne kura no filling station for no problem because oba be catch me manim I was there oba de chiame was there Jakwame eni jataba nyina were there and wo ka kire yen say ono kura no nyoma ha no no okoto aduro muntie o okoto aduro ennom ikura wangu enti na maye madwen se nke ne wo ba ya kimia me hyada mo ma koto furu adan na wo ma hwie di nsu afra na ye de ama ne se wo pesu owu wanyenom no ongu mi ehwe enti maami a wo betumi bie na no kasa asem wei na sebe fane bra na yemwo akoda no yenya na dwene mu hu adwuma because na adwuma no ye as filling station wono ananum ton wo so okokoya ade ma ye pamo no mo betina afie 2 weeks ye be kama na wakwa adwuma na ensem basa ye ma ni 30 minutes more than 30 minutes krache ne kasa ya na se mo a oka ye no a make sense badabaya wi ono a ne pe kontoa ne pe ena ahoma eso ne kon abusia ma me sanso ena wasesa wo ka me ho ne kokoshe video no ebaye na sasem we de bia ya meka na me sanso aka de bia so se anon we anu ye kura yen ya edi enchene edi makoi adume san hira nti bibia wo de wano beka bia no e wo se o make sure se enkonko ya asem a ebekwa akofa asem edi abrew ekwa akofa ohaw ana amane edi abrew de bia ye tufo se hwe wano kase yie hwe asem a wo bebi wano edi akama na aba ababontin wo de wo befa ne se wo ka de hwehwa nipa no nanso na enye sa akwan ne so na wo se de eko yankasa ye nipa ankasa ho ye se asem wo ye mpe nipa ne pe ne ho asem ye pre ye petre titiri we ma ye petre ye ya ho hyehye obi be se self put ye self put ya penipa ya de ho hyehye se ne be ya bibi ni ya be ka se na maso mesi we so na ye se na maso te se ya penimonyam ni penimonyam de bia ne de ho fore nkofo ansem ne ehwehwa nkofo ansem nkobi ne yire awawe mu nsem de fa ho bai omo ko a mo na akwa solve omo yi we counselor mo na akwa solve omo ntem asem ya ne ekopa asem de maye sisi a na wo se hoi se duabo na ebenyaw se enyaw obi nnim unim se ne abrante ne kan no kura bi wo baabi enu nti na ma wo drimika e de aba ha se ya wo pe sa abrante ne sesa na no onda ne duabo no kura bi a wasa asem we mu no onka na fe ni ebe ya e de afa ho e be boa ma so duaba no yenye mfa ho enye sa de a na asem no eji nsemu duabo no enya na ene ono a na sema abusua mumie nsua de mfemfrim yesi obi de esi a na wa yere wa famu aba na wo de tu hofo ewiase na eda honom se wanko ka obi a unya mane ina se wo frantoma agofia enwo se wo ye den wo die epipira agro unim se wo fie ni bi ana se uni okamafo a emfa ho nkonko fole obi asem na nkonko fa ohaw ana amane emfa ma nefa we ntu ye hofo
that's ne ebesan so ahia aha na me de wo si like video na fe share na subscribe for mami me din no na Akosua Adepa that's ne mesan so any we share bi macro